Obana Samo Kayan, and what day? Say, na GSA, Sabe, the feelings, and I say, aha, a fana, and a saying, send a Friday be beating me. One no Obanas, and the Genesis, one the Ubenya, Nanka the feeling, say, Ubenya feeling, Panaka de Biano, or Kansika. No, see one in some. One in some. I saw crowd them before. I was in the feeling one in some. No, and say. No, see the feeling they want in some Ubenya, the feeling there, they be a walk Kansika. In fact, a big good jano. Now, your case campasso. A case campasso. Of you, I some know what the Ocraso who drew. And now, I'm hearing him. Now, what can someone? Not men may be trim. No one natural when you correno. No, who say Jano? What feelings is showing some? When the Jay showing some say, oh dear, who can sika? There's only one call for nurses. Now, the first subject of a lumba money and mubia. Send no feelings in their mother. Nobody no can ska. One moment to them when Patrick and I say, Quantabiza knows was in class. Just was in class. It is a baby when I can't get you. That be. What's a lumba row? Because the commanders are. Now, queries and no feelings no, 7 predators, one go for Bama Sabe, to say, and Grophobia Member Bomb meeting, a beer money, Kwame despite money at the idea, Sebo, my bomb, Papa basically is a tigu for me. Number 5 and movie what them headia. And then no feelings are mother. If an Alco Cassican. Sao Baby, I was said, oh, fat one money para who are them one papa. What were them come here? The nation's anchor. Who's your running go punch down? I got him in your mono say, we need a mark and idea when you're marking. I am fat to one pan one day. Yeah, one fan one year. Cacraway, Cacraway. Oh, what was the kind of can you get? Oh, man on this uncle of whose woman anyway. But any more candy expressing against you. Woman anyway. Against Macuma form. And one way I'll be Jana for our consonant on every ball. A Casaqua. Omonoko different one way see the money be grano or Kaya, which immediately. Under that is Kayan in some. Okay. I will go up it. What prepare? Experience what and a Friday. Your body, I'll go push down. You will be our shame when you be a cassie. You're trying to say on 70 mile. Now, your sponsors now, so a radish room. That's it. So, Marcos will try more penny and nama. Your cost of bonka is a fin and am quanso basua. Sompa a same penny per bedroom our word too. That's it. Terminal Nessia, dear, a Janano bed. Pa, let's say yam from Macrania, the Ahomeo sponsorship on Tino, but a ne. Never be she Muntaman you would have this year when you're be out here. Okay, ya kwa nim na efia da no obienim format na nenam so no. Ya di kaka cho se asempa nipa dwumadi no ye hwene atete ni akyerɛkyerɛ sɛdeɛ bɛyɛ unkɔ no akɔtɔfenam de didi obi enu ano obi entumi amfa mediw eno te ye tufo sa no a ne ama wadwemu ye du na hwɛ yie no so aba eno te na fia de gya homa no tum sɛ wo wafutusɛm ene sɛ ofalumba enefie wafutusɛm ne sɛ ofo so rari nyankopɔn hyira onipa bi a wotie na onye obi akɛse na ene megina so de aka kyerɛ sister na wotie ne papa na wotie ne sɛ ohunu kwan ya obefa so akora na koma ofoso nipa bebre hwehwa de wa asetene mo nsa nka akomenti minimu bi a wabobra adwuma okomu bi aye adwuma asika wumba na akomenti ono amu anyeye otimi bra wa adwuma ni mu apagya se wosi etua ne kayiye no na na koma na wa sparke wi wa metuma adwuma nim wi wo ba da be a wo be kan kwazi asema kyerɛ me mpene me kama adwete ne yepam me kura mepe bonso de ne saa afi panyine sisi ahoma so abanmu yentimi ne nya adwuma abere wo so odidi o ne yapam no no wokɔ ampa onim ne right onim ne awoye nanso wantima nkura na comment ni sika bi anka eba wagya wokɔ nkofo bebre saade we to na setena mu obi ne bema akɔbra dokokofu afei aba wo so odi ne de no wo so hu se bema na kɔbɔ adwaman ba akunti wantima ameya nso obu o wagina no se bra me ne wa bre wakɔfa machi wo de afa bibia betena fie se starting from 1 afin ne ni aba no so ayi mistake ye okɔbɔ adwaman na nko obo akɔ ne ba bi na man platform on ne te aware ase akoma si ehunu ko e fa so control akoma o hawo bebre wo so obi atobo abɔ ne ba
wanya abotire ko body pakro bi jewu akora na to wawu amene ye de ne koto afiase oba no so wapura akoma we de anya me ba eye me kunu ba edu onya na obeso ye ne ono angasa pe sa akora ne fom odima na koma huri to a certain level so obo akora no obehwidiem so obehwi anwa agu ne so kora oyi oke so obehwi anwa agu akora ne so because enya ne ba no aya ade a ebufu akoma o etiti ni pa bebre wa setenam ema ni pa bebre nko woni mu abrabom etini ye ka che wa wutifia wuti anumle se ma bu nto yem nya ne ma nyina ne se obufu ho o pesisi me dem ni se sa no de o mfa ni nyina wote wo ketua bi na tima hyewa ma de ni nyina momu che no agyan no wasa ko start free zero na oboboba na ka che da se ni bia wo tie na anumle se hunu se de obesi akora wakoma oni pa bia obumfu no nya nipa na wonka awrade abode ye ho nso de obi atimi nka na tiasefo asase se media me bumfu yesu onipa bufu ba awrade asam se ubufu manya bone memo owia nkoto obufu so edi a chese bufu ba na wutimitimi trase de dwene wose bufu ba na wutimi de fa price wose bufu ba na wutimi de hunu nipa bisu na nso ba wo ahyensa wo yeto wese bufu na ne de ye eye ne do ko zero eye ne do ko amaniem ofoso nkofo bebre da fiase nde o makomo o mantima nkora wo asem bi otiye nkomo bi yesusu ho kire no ede na kwakoto amane mu na se nku onya nke sanfa ne nkwa na chibiem ne yanka asem ne nche na nku onya abotere ma ne ho akoma nano na meka se minimo bi a ni kuna pon asole all night o mo pon ho mache 4:30 na 4:30 ni mu no omo aya omo suro kakra ne aboa no eda ya lidi omo kakra ena oni bi ko tese ne oni ne ko no yo ba nti ne yire si atese wota ne ma ne na mo tete no all night de wenti man ko bi ise ni kunu kra o ko bo adwaman etima teta ehia se ni kunu ne gya we na sinifie du wo fi odia ene okoda ho na eba na emum enya asole abrasofu nim se no wote all night ase so ma minim asole manim se na de panyini ko ade edu ko ye ahyi we wie ne ye kire so obaaye a wana mo ntu obiem ne se etinia wo tie ne ye ka che yenya abotre yenya abotoye mu o mantete ye mu abotre sankura ni nyina betima ba ye titira e kire wo kura wakoma uhunu ne ye ma me bi ni abotre nti wadome ne manyina wadome o ubebre pa bigo wasoma ne banzo onkonzuo ofrafo ma ba wabre akura ne nya nkonzuo ni nti yawo wo de na kuma aka idi ampa oba ata na nyinye ne ba wo ye adwuma titiri kura na tinzo ngotolent ne so ono ade na no ase fie wo nyina twen na abehunu ubenyina beto ubebre ensi wo yeda yentimi nkura ya komenti yesre obi a wo tie na anumre se nyame aye wadom na sompa asem penipa e de platform we acha ye ka jo se ma abuntoyam ampa wuti fie sesi a wahonhono bibi asi wa adwumam wuti fie sesi a wahonhono wo yira ya mfunsuo bi wuti fie sesi a wahonhono oba na ya mfunsuo bi wahwa wo bedura ne ade be ye ne de wo be kwa fie ase titi asem we ne fanya abotoyam ne hunu abesini nipa bi awreti ofosu awrade nyankopon hira okay ofalumba omna samoa ofosu ya dase yanchia ya tifo ne ahwefo ene fie kwaja o me ya o mo ya yenso ye ya pa me amnwia ke yedu gas oven echiawo oyibo na se te oyibo national oyibo ai ya finish adoato ya tenen kache bebe obi ano o ya danjo o me hu ne emehwe no ofosu ene AFUTUASEM no ye ne ayinwia Peter o se ene de emu ye pa na ene fie de ja amanfo obi amfa bi wochina eye motwe gya te se de wo ka no ene de mpesem de gya amanfo ye ogi ade boso wo predodo ogi ade boso dodo na wo sa pre necessary predosan akura o pre na se wotunufo no wanti a otomo yesre so wa wo predodo so wa wo gi ade boso dodo papa wudi ade na wagi aboso me pa achew enya wo dia woni mama ne amamre no wogi ade boso dodo papa ye wu agya ne ma wagi omo no ma mukura busunya kura ya ma mu bi mo ya we mo hwe ma papa ni wu na maame ni wu ye no
mo gye enoma ne firi nkura ne nsam mo gye ade bo so dodo o pre dodo to fosu sabi nantwie se ne bodua na nka ne to a na konfo nsam be ka sei o pre dodo nkura bi asoa bi wui na soa no na nani eden dodo ade ama me ka soasoafo no binum pesa na oke bibia kire soa ye wonte ase soa so nyame ahirawo adan sabi unua ba men ne ma wagyaw soa se chinchira woje nkura ya ka akwa hemfo soa se da kopɛ soa da ye omie ne pro da kubie ne pro soa wu da demo nkura ana komo omo soa so de omo ko omo che no mu duro si ya na ewe soa bo mesh na mesh ye de apaso twitwa asama nkure ka che soa soa nti se na ubewu insu etata mo che ho no ene ye twe soa fam ade na kwahye fridge se na wo mo soa jikin no soa nti se na ubewu mesra wo predodo nipa bia ye nyanka aya wisia aya mobo chasa ade na nipa na wagye no enya wo dia wo bi kura ofoso na wo se ka asem bi wa odefo bi e ka na asem wo bi broso wo predodo wa wo hwemie wa wutie afutusem da bia wutie ye ka wo so ka bi but wagye obi ade wagye unua ba ma bia wawu ne made fama wo mo na wo pre ade na kwaso wo wiase ofoso especially yakuma se ya de bia ugina court ade na ugina court no enya wo de a enso be court o predodo do si na ade ndo ye na ade ne kura no sebe wawuko entu nkai bibi kakra so wa ana wo di ade ni ofa unua ba sebe wagya nkura wawuko ofa wo sa ji unua ba ye japade e de akopi wo de so ama unua bai wo fasefo aye mobo mesraw ena wote sa mesraw je futu sem so jai ade anya wo de na woni mpefie so anya wo de no jem na nipa kura nche ye presu kura do fosu anu den wo betima hia nipa ne ade ache anu hu no menka ye nyina ya afia da samre se ya ne ye papa tra ha ye adwuma katacho bema bebia wo bia nyame fa okransie ye wie program ne kosi me ye ko ye di nkomoko ade che me da so wu mesraw wo predodo ebi betima to obi a ade na wagye no mesraw akonwa na wo ko di ne nya wo de o bebia wo ko tua sika fae no mesra nya wo de a jai na wo predodo adwuma na wo ma na odiri mi ka hu mi pe wo ya mfa mame enti mi jaya ko ba bi foforo no wo ko so anu asa be pa chawo jai na wo pre dodo wo ye bi pe amwa wo gusu a wo ye ofalumba me metu agwagu me ma obi emfa na dwen e ma sesa madwen wo because nyankopon o ma obi adwen de be ye me no e na me de me fa ewom se futu ho nanso ba bia wo de me ko no amoa me a ese o ready box mesrew wagye no ma kanten so dodo aye na wo ko kira no aye no se bo ko te se de me ko ye nkwaje no ma maso obi serve ayi ase onu nkrofo obai ho na ode no ma be ko saa wa wo te ho de wo ye out anya wo de wo pre kumase for mani binu ye hwehwe ni mu e wa yi ase service any party ni ade onu nkrofo anya wo na wo adwuma no adwuma de anya na bo ho ka asu twini nyina kwa na de bi show bagim na kamera chew wo predodo jam we wachira nipa bebre bokro no e wa yi ase ni party ase fa bag a akokọ nam na wo wie bi anya wo de a obi so beta tua sika ya nsevo no nkrofo wo sewom wo predodo wo kwa hin enne no foso mbusa se enne wankasa no me to ama wo a wo hwem sompa asempe ni ba me busa se busa ho se na me kra me kwa hin edru me bi ofoso wo de a check ho we minim se dru mande na se wo so na patale asha na ontale do so e se wabodam ahu de bebebe wo de yadan yibi che sompa che de na edru yibi che wate yibi che
na wo yi bi afiri nyankopɔn so ɛdɛ edi bi hyɛ mu ma wo pere dodo wo pa hode dodo unko pese de bia wo pia hu sɛ nipa somasi na ɛba no abusua unko na wo pese de bia no yɛ horo ka ade unko na wo pere dodo jem ade na wagye no mesrew ene wo te sa wagye wo faase fi enoma wagye wo nua be nua wawuo ne noma bi ne koko wagye ne fie wagye mesrew na japade wagye manema twema nso wo court nkura yi wutimi so maame empapa wu nti omu ni court nti o na wo de afa na de wo sika na nkura yi omu kwa ye ni sika nti ni court lawyer sika nti ya jama na ka wafa mesrew fa nkura na de koma wo mu fa wo nua ba na de na wagye fa koma no na wo predodo komo ni mnkofo na wo kyera wo ni makuku damfo ye koka na tie gu omso ya o magya omno ma na me kasa asem yi me se onkofo bi o mawu 20 years o mo soleba o be yi acha yen because no mo magya na sase so a o makokye fam no ehia o mo da na ntesa wo mesrew wo pre jem ofo so manfazia